dia manyame asemono asem de magu ase because Onyankopon soma ye no wa soma ase nko sese nko foska dabe osoma ese yemfa na sempa se onipa tie no wagidia ebe boa na nyede enkoma nipa nokwasem ba bedu ba bia obi ahye mfidie bia no de adaka edai asiwo no wasa agi correction obo ho afode enti se esi akodu level bi se uhye mfidie pa no obi abofu nokwasem because odi se wo be edai wo be pesika me ba cho me ba no maboa me ho na maba Kame pa. Amen. Enti ngese bia 22 series ntina mabegina ha. Dabi. Enye target no. Enti me gina ba bia no medika mo atiase. Enti utia engese bia me be wia be ka kira wo se fa 1 series bebo afode. Na me kan samu a emu odan kira wo enye ntina mabegina ha. Nokwasem. Na emo Yesu asamu a wode suma yen se yenko kan kira nipa no. Enu ntina ye gina ha. Jeme so ka amen pa. Amen. Ene Masamono minche bebre nti bomode pa se obedumachi na yesua awurade Nyankopon asem Kristo menti ase da amen ese ye nyina etigana ha yenim sede eniema esi yedai ekro pa dabi ade bechi bia ti asem foforo nokwasem dabi ade bechi bia ti asem foforo nokwasem na ensamo a adechie bia yetia no eye kokobo ba ko pene de maye oh yes sa akakra bi na ye na wurade Yesu Kristo a ebrebo basa asiso be adwuma bi hie no moja gu ye no akakra bi no sa edai no saba bio apa nti samu a ye danya ne ye tie nyina no ade ba ko pentia sa de be ya onipa be saka na gwen sa de be ya onipa be fawurade asam de anantie na ne kra nya nkwantia nti ayumre ye botai nyina ne se ye be page wura Yesu Kristo atrao oh yes bia na wutia sampai na unim Christ anyumrai ye kanfu Yesu Kristo ama say amen bia wo bia no bra Yesu Kristo nchai amen na wa ye crowd so obejo won punipa and won sanipam won de obi aba ni cho bia no so de otie bia no ojo na wa ye owie na ode wa yuma pa e de sani di kronkron na munyam ka me kase pa amen de bra Onyankopon Paul so ni asase obo punu mu niam nyina wie ye no Bible say Onyankopon de niam nyina asɛ nipa sa apa ana de hutumi nyina kan ye ho na so edu baabi no obonefo no a ompe enipa ye die no oh yes Bible say obowra tronum ana be dane nipa dwe ye dai efi asempa no ho apa nti ma Onyankopon ne mo nyam ye dai ebo nipa apo ye apa Roman fo ngma ne say ye nyina ye bone na Onyankopon ne mo nyam ye dai apo ye e say ni onyam onyam di ma nipa no aboye apa enam bone dia when mo nyam na boye bone dia nti to aso akodu baabi no eno nyame hu say mama moja bia nko kasa mani power sase so a oh yes nipa nyina bayira nokwasem nipa nyina bayira because nipa nyina ya tuma dai ama ponsam sade tie nei obi tie me oye me ndani ena mi preach ei okwa asare na so nwumre ye osa ko dan kunchire obi ko dan mpinachi ko wobren ho yenye ne ho ade nokwasem bichira kantie eso mpna form yesa also wo yare pa onye serious papa onye serious chira kantie na so bunyaman ende wo kan say she Yesu say ana Onyankopon say wa mama jo bia me kasa ma nipa nipa nyina ba yiraba to Revelation chapter 5 no Bible no kan sem bo ke kama me bisi bia na wutie ma nwumre wo kwa sore pa wutie ma nwumre wo yire enso na ma nyina condom sa so botom condom shiro pa to condom ye fani banko dabi ani ye fani ampesie me pa to ye fani mo ani ye fani abete na eso wo yiri wo fie condom ni so botom pa dia so kwa sore Kame pa amen Revelation chapter 5 kikama me Revelation chapter 5 verse number 1 Bible says wose bi hununguma bi de ote ahinwa so ne nifamu enti John so hununguma bi e de ote ahinwa so ne nifamu ya wo tue mo ne atire so kan de ote ahinwa so a won wo tufu Onyankopon oh yes so ne asase wura oh yes sam no ka no wose bi hununguma bi e de ote ahinwa so ne nifamu
na watwe mu ne atire na enwoma no hu ye na atwe mu ne atire e wode nso no nso so ano na wode nso no nso so ngoma no na me ro bofo hodifo bia na John so huru bofo hodifo bia ya wode ne kase atiam se bofo ndi ne kase atiam se wan no fata so obi ngoma nim sangu ya kuta papa yi wan no fata so obi ngoma nim na wote ne nso ano no nso na no ne nso no nso na no verse number 3 ko na obi anu osoro na John so obi anu osoro anasa asase so anasa asase we so anasa asase ase anasa asase ase ya obetumi ya bia ngoma nim John ko obetumi bia ngoma nim anasa obehemu anasa obehya ngoma nim na misupi hallelujah amen brother utie me nyumrei mesi wontina Yesu ba wuye wa bra bot sai obedu sport bia na ahemfidie na enwom ne daase krabo ho anasa asase so bia no so anasa asase so anasa asase ase anasa asase ya obetumi bia ngoma nim anasa obetumi bia ngoma na anasa obeshem na misupi efisa wa wuro obi ofata so obi ngoma nim wa wo obi o qualify say obi ngoma nim anasa obehemu anasa obeshem ana pefo ba ko kacha mi say enti hono mpanifo no ba ko ba ne chebe kan say mansu osmansu na juda mo busuago mu jata no na juda mo busuago mu jata no David hine no na sini no de kunim sa obebi ngoma nim kunim sa obedai obebi ngoma nim brother mi si ntina Yesu ba wuye na so frewa no pru akoma Yesu frewa no pru akoma no ebe nwa ma ni pa da owura no be si fam so dia tamu open pa no aba tina ma de poefo ke bia na utie me na usakrai adumra ya nkwaje adama adumra ya nkwaje brama so utane pa wo Yesu so jai na wotunu mo ja no ya dai aton fu panim hallelujah amen kai wasi hwe juda busuago mu jata no juda busuago mu jata no David yine no de kunim se obebi ngoma ni mu na wote ne nso ano nso na wote nso ano nso no verse number 6 kai na me hwe na John so hwe na ahenwa ne atasfo ba na ne ntam na ahenwa ne atasfo ba na ne ntam ana mpanifo ntam no ogoma bi gina ho te se de wokuno ogoma bi gina ho te se de why day wokuno o se te se de why day pa te se de wokuno enti obi o tu yesi bia eda Yesu baba no nia no ye ansa ye preach no ayo say ye dede ayo say ye dede shatawale ana stone boy ana akwa na oba na se mfreze ba ku aba na se ye ba ku aba na se akwa bi aba na se otutu bi mfreze black sheriff anu oba hemfidie anu oye live band so back mu a pato sheni pa ka be tresia ebe pa black sheriff ahye ebe pa ne tomatie ye kamera dia sam kirewa na ye say ye dede ye kamera dia sam kirewa na ye say how ja mpanifo se ba fai wo se wo ye oni onim sa no to no wo sai no na eda ba kan sam ye wagu po no eda na ba wutumi a edo pass as we so hallelujah amen kika Bible say Revelation chapter 5 verse number 6 yenko osina me hwen ntuto so say ahiwane atasfo ba na ne ntam ahiwane atasfo ba na ne ntam ani panifo ne ntam panifo ne ntam no agoma bi ogina ho se de wakuno wo se goma bi je ho se de wakuno o menso ne ani waso goma ne wo menso ne ani waso nyakopa wo mo nso na ewo nyakopa wo mo nso ere wasoma kwa asase nyina wasoma mo kwa asase so nyina nti asase we so ba bia be fa bia be hu nyame asem ho no kwasem pa ofo ka ye ka nyamsem wom ubie TV a nyamsam ho ubie radio a nyamsam ho ura asore da mu a ye ka nyamsam ukotwa mu a ye ka nyamsam ba bia be fa bia no wo nyame ato asam na ye dai apete enye bi bia o sade ba a wo nyame banya nyina so buni patai nti na wa ye ne sa woni anu ye bia dumi kasa ti obi a ti no nyumrei e bia na won sakra wadwen e bia na won nya jamai e bia na won nya konkonsa e bia na won tem na won ye banfuo tumi atu munya wan sakra obebregu hallelujah amen me see can forward dia mo yumre can for excuse amount me
meni baby abrabode wakoduro nanso bema ba ko pɛ eno betima sesa wo hyebre bema ba ko pɛ ne betima sesa wo abrabɔ oni Yesu Kristo so wo twa na kire dia wo bebre wo wiase don sa wo ko wiase wo baaye wo kwa wade enyiye wo ko wiase wo baaye ade bia do sa besom bia no na aye pasa wo ko wiase wo baaye nipa nyina ye na ko aye bia na jiagu enye bibia o Yesu a wo twa na kire dia ntina nwumre ye kana sampa kire wo se baby abrabode wakoduro piano sa abra papa ni chai wa ekra so opecho. Hallelujah. Amen. Kika to aso say Revelation chapter 5 verse 7. Yanko Oso no baba je woman free the otan wan so ni nsam. Enti obaba je woman free the otan nyo so ni nsam. Na oje woman no. Na bra oje woman no. Atasfo banana penfo de onu nan. Atiasefo banana penfo de onu nan no. Ehwehwe asadwo man nanim. Wo mu nyina hwehwe ase wo kwa man nanim. Na wo nyina kokura sankuo. Na wo mu nyina kokura sankuo. Ani ohwam. Ani ohwam. Ah ya na onte fo mpai bo no. Na sa ohwam ne ye de ai. Ahonte fo mpai bo. Wo so ohwam ne ye de ai. Ahonte fo mpai bo. Nto se wa ye mpa ba che batu nya resource enye bibia o usuba nye kwasempa wo ye mpabo wo pompa ye pa akire kom na timo ko du level say opa be say timi nyinsai na konya 4 months na won suwa ko hospital na e de wato stretcher so apagya na me no ahwiem na e de pane awo ba se atwena wo de aba ye wia na doctor de apaso awura wo de anim na akora wonya 4 months akora wonya 3 months akora wonya 5 months ye dia paswa tete akwa mu tententen na wo a wo dia dia bete se kwantra wo a awudienim na wo pia de watete ne nyina agu abonten wo a no de acid agusu na anane emoja we are Pentecost ne yakokoduo akoya do sa tia sori dem nsuro nyame what when yakokoduo akotunyi sa tuogu koda wonya 5 months koda wonya 6 months obi ko ti mu wuye na okoto akwara na kore kwasempa na adua nyina da nyame anim ye de adua nyina boko ko pie nyankopɔ anim ta brabo bia wo bia no sanya ene sakra odwen. Hallelujah. Amen. Kai oso baba je o man free do otan ho anu so ni baba je o man free de otan nya so ni fam na je ho man no na ebe otan ho man no atasefo banana penfo do ni na atasefo banana penfo do ni na no ehwehwe asadwo man o nyina hwehwe aso kwa man anim na wo nyina kokura sankuo wo nyina kokura sankuo eni sika fanfa ah o hwama ye no ma na babu so o hwama ye no ma ah ya hotefo mpai bo no eno ne hotefo mpai bo na oto odwum foforo se eno mo to odwum foforo se wo fata sa oje ho man no awurade Yesu Kristo wo fata sa oje nwoma no na wo bia nwoma nim na wo bia nwoma nim na tete nso ano so na wo tete nso ano so no efrisa wakum efrisa wa edai wakum na wakum na dai na wo du moja ato ya fri onyankopon na wo du moja edai ato ya ma onyankopon me se anyumre ma Yesu mfa no moja nto e ma onyankopon e moja ni nyanto wonti na onum wi sa no wi tina obre sisa wo ba bi ogina e moja ni nto wonti ana da bia gi so anum to to no kwasem apetish e moja ni nto wonti da bia gi so wi apetisi kwasem pa e moja ni nto wonti da bia wo wit da mo kwasem e moja ni nto wonti da bia wo se mo ba so kwasem e moja ni nto wonti. Hallelujah. Amen. Etuma kwa ma Yesu fa ni moja anya dai ento e se moja ni to dia wo fa ahudie se moja ni to dia wo nkwa. Hallelujah. Amen. Kika osai Revelation chapter 5 verse 9. Yanko osi no oto odwum foforo se ano oto odwum foforo se wo fata sa oje nwoma no wo fata sa oje nwoma no na ubuem na tete nso ano so na no na tete nso ano so na no efrisa wakum na du moja ato ya ma onyankopon na du moja ato ya ma onyankopon efra musua na wo de ato efra musua ani okasa ani nkrofo ani aman nyina mu ani amanaman nyina mu. Hallelujah. Amen. Enti so be Kristo ni a me pa ta duana fotumi enu so ahodi bio so be Kristo ni a me pa ta bretu fotumi enu so ahodi bio so moja bia edai atọ na so Kristo ni da bia no pesa no abeda moja ni nyanto onta da bia da no opesa no abeda on se moja ni to wo. Hallelujah. Amen. Kika osai osi no ayo ahimani asofo na onyankopon ye nipa ahimani asofo ama ye nyankopon na obedi asase so hene na obedi asase we so ahene. Amen. Hallelujah. Amen. Entiye ne Kristofo a ye to urade anim no Bible say ye bedi asase we so ahene no kwasem obi a wo ye ohene
obi a we abante a wotie me a wo yo ohene wo girlfriend gesia soap the drano pan wo ko wura jae now the gesia soap afa abema ho now when you ahrete say akora eso aka no masturbation to chile bema sana wo tenten obi oba no tie me wo de wana say wo de wo mari pita anu okoko vibrator join mra no opogo na one ne ho de ta so wan sakra bonya paye the cat now Dimese makoma Yesu mfano moja ngede anto na samoja na anto dia nyade penya sumpia mo ni pedia da hallelujah amen etia nanu abante bi ni moja no siai can show the fear Luke chapter 19 verse number 1 ana me jiro so akekaduro ana me jiro so hisa ana me jiro so mako anso jamai I say pata me say sawa makwai ama Yesu mfamo jana ntowa me say what class so obo bia pe but onya sumpia ma nu padua da because you ma sumpia no wa hwehwa no hallelujah amen think I say Luke chapter 19 verse number 1 yanko Sakio etipiasem think na okose Jericho so otwam enti Yesu Kristo kose Jericho so otwam na hwe obana bi o friend Sakio na abante bo okrum friend Sakio ah ye tudini pani na ba wo sa abante no ye den tudini pani o ye tudini pani no ye defo and wo sa ye defo sir because wa boko no wa dwuma no mu defo said the thing ya mo so ala mo se adwuma ni Ghana obi pie na adwuma no fa wa hweko no abo hweko no pa abo wo tie mo taxi driver obi na titiri bo remo and wa to taxi driver say me ni ati fa adwuma na me no bie no nya enfa ni di na otwiri pa wo to car wo nantu kuma supporters wa do anyimra na ko say ene na me tumagati man ko adwuma wo first kana gubotom da te so wa huru hallelujah amen obi a taxi driver ka odi adwuma no obusuit no sa fa oba o ka nim moja nto o say na say VIP driver ba ko o ma che no so no VIP bus no a ye di lodu kuma no ana ono oba keka mo oba na tiase ana bus no mu ho obusuit ana wa fa oba no fa oba no e moja no nyanto o dabi misi moja no nyanto o bon some fani problem no mu enti e ya na yam ya to da be ko keje tia be ko na pante gira obai the take what the take ha fo panko no meduma so bitimi paisa na ka na tu wona so pai wan no ma dia ni sa wo ba bi okina so da nya woni o bon sam na yo sa misi wa ma moja na ntowa o pe nya be de be kwa we Bible me nko Luke chapter 90 verse number 2 kinka o se na hwe obana bi o friend Sakio enti abante bi na friend Sakio ah ye tudini pani Bible say tuju for pani no ye defo o ye defo no hwe Yesu hunu ni pabai na abante na ye den hwe Yesu hunu ni pabai Yesu Kristo ade hunu ni pabai sa ulti kuma sponsors wa ukete nyina be for 10 million ye picture na bof obi picture na odu bitu be na wu picture na ne bof na odi yefu asana tum na me fa bai one kasa na wutu krabo the double so mistake no sa da ne be nyina late na kachi duro pansa ka wadiala hallelujah amen Bible say brand na de fo na enso ne wo pe Yesu ahunu ni papai na so quality na enso nkof quality ontumi enti ebia na wutie me ka unya be bawura den kai na so boni bi so ebia na boni bi tu so na wutie me bawura den kai enti na Yesu be wuye so be ma wonsa so kire Calvary no waka kire papa ne se wura menim se me boni enti na bae menim se me enti na be hwie mo je dipim guye menim se me enti na wan tena so menim se me enti na wa ma hini anya oda obejo kamoja na be kasama hallelujah amen kamoja na be dai be kasama kwasempa tire bia me preacher meka enkase asori mu ne awu mutu yo me pato sa asori ne timi mwawa se sa asori no se sa be tiama ko busam jam kwasempa sori oba timi de to ne nai no de ko tra so dem so fo huru nka tia so dem tre down nai tia so dem yire miensa tia so dem hwensa tia so dem ya sori pani eso bia ba
Uru so ye mama bunsam. Hallelujah. Amen. Obi o ti se bia sakra. Yes I will kwa. Kika outside. Luke chapter 90 verse 3. Yankwanim. Oti no hwe Yesu ohunu ni baba. Oti na branta ni pe Yesu ohunu ni baba. Na so krofuko no nti. Na so babu san krofuko no nti. Na ontumi hu Yesu. Efisa o yakotia. Efisa no yakotia. Sa. O yakotia nti ohu Yesu. Yesirao. Safu yewa. Oya kron. Oya kron. Oya kron. Na usha ne mowre pa. Obeka sa tibi so baifo. Oh. Sha ne bowre pa. Usi Yesu nti oya kron. Wonya go pon fa fu nyana de o. Wonya me fa fu nyana de. Nya saka nya ko pon. Nti de na ho. Na de bebre pa e kan nyana ntie. Wo de ofi akwa sa akwa bi nsa. Hallelujah. Amen. Nti sisa nti tie mi pa ati. Picha ye preaching nyina nti. O ba ne ka kuma na wonsai. Kwa uko nyina akoda boy ati o. Ande o tufu se nye sakra. Nti wo sa o ti fa kan kofie. Ah, why the time? Kinchina, so when you drop and cabefa, also Niska. Drop one another for a bit of my 2 pompo uti. Hallelujah. Amen. To come and go say, Luke chapter 90 verse 4. Leave me go. I see no to tum nika di kanko fra. And you are planted 2 years in Kano. Bible so to tum nika a day. Edi kanko fruit you and what do kanko fruit you be? So kwashano. So ko say Yesu. If you say hona na Yesu be fa. If you say no what say hona Yesu be day. Yesu Christo be fa. Sir. Me say anya be bia na ready to. Be bia wo tie say na hote. Do some more than tower. Macoma, yes, much on a day and tow and from Muslim. Obia used to much at tow. Now I won't satisfy password. If who was also pecras in the biscuit. When you have brand a man, you'll be out or pecras in the biscuit. Adia Sakra, the double balancea or Saboka 2 bottle young Tumuno. One of us are mistaken. Hallelujah. Amen. And the other you may or I used to say, young can't tell, sir, something in the car and that you shall too quiet. Think I was like, Luke chapter 90 verse 5. Come on, I see I used to do honor. And your brother used to do honor. A man and so Bruno. And you used to pay down who are planting. No, catch and say, and you used to catch up and say, Sakio, Yantamsi from Yantamsi from. If you say, if you're some time, and then never dare crowd say, so many quiet about fear. That's when you're just a man quiet. Hallelujah. Amen. On your night you saw a bad day. Or permanent quiet. So for Mammy Frisia. So for Mammy, I don't know who yes of war. One less yes was of Mammy. Coco Henry Pinu. Coco Henry Pinu. Coto a Mamma was a thing in Adiaswa. And was so more reserved before. And what one was a traffic light. And was I won't break any Poke was a dear Cretonia. And I why no some. There you go. Woman, Bison come in a drobia to him, and a new pedialing in our war, and a wire cocoa, why so? And you be proud, and I came back to painting over the year, and you Shamai, System Naya, the way it says squash. I get to know you're banana now to meet that. Come, master, I will lead you quiet. Carefully now, your mother's. No lula no tobacco. The pia pass on the tobacco the few. So you call massa. Hallelujah. Amen. Messia Brabia to piano. Say I knew that there's some car. And they are 2 for catcher say Sakabagu never do you to be. No problem. Hallelujah. Amen. Think I see I used to do honor. It's a price to do honor. A man and so no. And no man to honor. No catch and say. And you catch and say. Sakio. Yantamsi from. No fear necessary. Fear necessary. No yantamsi from. And no yantamsi from. No the fire Jeno. Now yes to the fire day. About Jeno. Yes to the fire day. About Jeno. Yeah, Christoni. Matter is near a lot of war. Pentecost near a lot of war. Also be punished about the most one. I saw them a lot of. What is Sakawage? Hallelujah. Amen. Now who you know? When you can say, and the bloody putting who you know can say. Or Cosia, but in my head, boy, if you and this a group of Pina, I just over Sakra. Now a kid of one trouble so bumping. The group of Pina, I can say, Baby, I brought him out good day. He said, my mama and Sasso, many we are searching you, many years Benantia. Many Papias for the sir, woman play Mamma Joe, I didn't. Quasampa. Quincy 4.
This one man buy a year, and you pay my own sacred. Now, catch a bad teacher. Because if you're Tiama, you will catch out, sir. When you brought to be a sacra. Of Akasi, one of my hanging on your BBO, who are the pass and women want some time control. Who are for garden? Who are you? Should be adding Kodan the hotel. Oh. The Piadia could have the hotel. One for you to business with your poor, or they could have at the hotel, baby. Now, you saw them say, look your business contractor, or Bompire said that the money in your contract, or Banana Bompire, or also do a bow for the hotel. Casapa. Ubiso already and confoy them on Wape, confoy them. Ah, confoy them. I don't know, I don't want Wape. Ubiso the money I pay for, or Bawa Yaman Wape. Ubiso Babun sa, or Banu Mucham is Anwape. Bema Utupratam. Hallelujah. Amen. Sani mawanya ifuya so ni panya ya onu kwaje wonya go panim no kwasampa dia nano na obabi Luke chapter 7 verse number 36 kenkai Luke chapter 7 verse 36 ka sembo mame tibi dia masema meka che obi anyume ni say Yesu Kristo moja enu kuto na betima jiri pankwa nti se moja ne ntowo a ma wo kwai na nwumrei Yesu fa moja no nyadai ntowo efu musuam na nya jema okra Luke 7:36 what say? Luke chapter 7 verse 36 kinkai. Luke chapter 7 verse 36. Ko obad boy ni no. Was say obad boy ni bi. Na Pharisee no nyina hia fa akwa didie. Ebre bi Yesu no Pharisee nyina hia fa akwa didie. A Pharisee team. Na Pharisee nyina hia bi. Na hye. Obad boy ni be wo kro no mutie ye no. Ebra mo tie no mu say obad bi a wo kro mu a wo di boy ni ye dai. Eti ye no. Eti ye. So wo nyina die hye mo Pharisee ni fie no. No ati so mo nyina die hye mo Pharisee ni fie no. Ade angu hwehwam to ama bai. Bible say oband angu hwehwam to ama bai. Na obegyina na chi. Ana obegyina Yesu achi. Ene na ho sa. Na osu no eno betina Yesu Kristo na ho na osu na ofiri asade ni so no fo ne na ho eno ofiri asade ni so fo Yesu na ho na de ni tiri pepa ho eno de ni tiri ye dai pepa ho pepa Yesu na ho na ofiri ne na ho eno ofiri Yesu na ho na de angu hwehwam no sra ho enya bibia ho wo nya de sakra pa na kuma abubu ena so nya wage so be sakra da bia be tira tiri fo so eno wonnom wa yere sa ho de wo fu aye no mo yere ne sa ho de wo fu aye wo de sakra wa gwe kai o sai ɔsi na ɔde nguhwehwɛ no sra ho nti ɔbaa ne nguhwehwɛ no bɛsra Yesu na ho na Farisifo a wɔahyɛ didie no hunu yɛ no nti ɔbaa Farisifo no nyinaa hunu sɛ ɔbaa ne nguhwehwɛ masra Yesu na ho ɔka no wɔntirim sɛ ɛna ɔka wɔ ne tirim sɛ onipa yi a ɔyɛ odiifo yi sɛ nka Yesu Kristo sɛ wɔyɛ odiifo ampa sɛ nka yampa nkɔbɛwɔ ne kuro ade ne ho nkɔbɛwɔ ne kuro a ɔbaa ɔgyina hɔ yɛ nti du baabi a yɛ ameka mom yɛsukuu mu atɛn bebree o mpiri mu atɛn nti akwa ne se sɛ nka wɔwura yi odiifo ampa nkɔbɛwɔ ne kuro nyina odiifo ampa kɔbɛwɔ ne kuro bɛyɛ ɛna Yesu kaa sɛ Luke chapter 7 verse 40 kinkai na Yesu bɔ aso wɔn sɛ ɛna Yesu ka kyerɛ wɔn sɛ Simon wɔn sɛ bi meka kyerɛ wo wɔn sɛ mienu bi ka kyerɛ wo ɛna ɔse kyerɛkyerɛfo ɔka ɛna ɔse kɔ ɔkafo bi wɔ adefirifoɔ baanu Yesu kasa kyerɛ apanteɛ no sɛ na ɔkafo bi wɔ adefirifoɔ mmienu ɔbaako de ne ka dinari 200 baako de ka dinari 200 ɛna baako de na 50 baako so de na 50 na wɔnya biribi ntua no na ɛberɛ a na saa nnipa mmienu nyinaa nyɛ sika ntua no ɔde kyerɛ baanu no nyinaa kwa ɛna ɔkafoɔ ne ka ne yɛdɛ kyɛ wo mmienu nyinaa kwa enti kyerɛ me enti Yesu bisa apanteɛ no sɛ kyerɛ me wɔn mu deɛ ɔbɛdɔ no bebree saa nnipa mmienu mu hwan na ɔbɛdɔ deɛ ɔde ka no firi wɔn no bebree ɛna Simon bu asɛ no sɛ Simon bua Yesu sɛ misusu sɛ deɛ ɔde no bebree no ɛyɛ deɛ ɔde ka bebree yɛ dɛ ɛkyɛ no no a ɛna Yesu kaa sɛ ɛna ɔsɛ no sɛ wabua ne yie nti Yesu ka kyerɛ apanteɛ sɛ wabua ne yie kɔ na ɔdane na ne kyerɛ ɔbaa no na ɔsɛ no sɛ ɛna Yesu dan n'ani kyerɛ ɔbaa no sɛ ɔbaa no sɛ wɔn ɔbaa yi mebaa wo fie ɔka kyerɛ Simon sɛ Simon wɔn na wɔbua me saa asɛm na wɔbisa me saa asɛm na mebisa wo wɔn ɔbaa yi ɛberɛ a meba wo fie no wɔama me nsuo mangu me naa ho namba wa na wɔama me nsuo ahoro me naa ho na ɔbaa yi deɛ ɔde ne nsuo afa me naa ho wɔde ne nsuo afa me naa ho ɔde ne tirinwi apepa ho ɛna ɔde ne tirinwi apepa me naa ho wo Simon wɔamfema no mebaa wɔamfema no na ɔbaa yi deɛ ɛfiri sɛ mebaa ha yi ɔngyaa me naa ho fie ɔbaa yi nyaa me naa ho fie ɛnyɛ bibia o ɔbaa ne nya nuhu sɛ bɔne a wɔadie nyinaa no sɛ ɔkɔ masta ne kyɛe a ɔbɛnya fa wodie nti na mesɛ anwummerɛ yi bia ne wadi bɔne na wodi akɔduro bia so bɛtumi agye wo na abonsamfoɔ no ɛhɔ a na ɔmo tumfo ɛhɔ a na ɔmo kasa kyerɛ wo
one no de pony away to board charge. Say a yatia, I would have pony bad day. I bet you to be an out team. Now we shall because so. Now you're too doing hallelujah. Amen. It will be out to you and say, when it's so to be a sacra. A piano me do for so. And I'm in your crew. And now with a bad one your crew. Me and come as an Nantani skinny. One about or power Nanta and Nanta. Wash one Nanta pa. Said yes, kick your bomb. Outside your question skinny. And I'm come as I want this. Bema Panaba war. I think I will name it here. Yami Bonnie. Who first near Kama. By Ebasi on a name and Koye. And one more as a video time. Dinka usuanya sana kwa skirt kama na su na se na kata na ntano so tumakata dia so brand shia wo ye wolaya wa hu na ntano na de pitu no wo ye wolaya no wapene wo wa no wabafie wo se mba ba ye ho de e da ba ye ho de na esu na se anantano anya dai wo hu e pitu no wo tiska board ya ye ho de na ono wo kotu fie e pa cho wedding day no esu na se anantano anya dai wo hu kwase fa de bi honi mu amuko dru fie wi a wo dware na ono be ma na dika dware da hotel na wo so ko dware na wa hye omo nan de bon bi na de ba na eno na wo pie wo hye niam a ekeka bom ba na wo say my mistake and so can so sanity and I so yan ware and wo nyina gu aponten and abama bia anya ho de and na ma dru for so chi wo yire do one no wire sa anya fa bro Dabi amekasa Ghana for ma binom samu besu nyansa anka wiase mbre wora wotraza na shono skin no shono ukofie na wura ye huomu he wora wotraza na shono ukofie na wura hu traza no he ya oba besi anyame abo ade ntokura toto wo sam frama fa kama wa hwese de wo se odi padi ahomte atwaman ni sesemu dentra otoya lema ho we are so got so if you say by phone na ye be why na we by phone na wa wo yo ho nkoso o da nfa bo ne che amen kika to so say Luke chapter 7 verse 46 yanko o si wan fa ngwan sram trim e Jesus ka che say wan fa ngwan sram trim no bai die o de wu hwenhwe sram na o de wu hwenhwe sram na dai sram na ho ko na yentimi so say na wentimi so say o de ne boni ados na free no o de oba we boni ados wa dai free no o de free no every say o do bi oba ni to bebrebe mse ma ho kwa na moja no nto wate moja no ma ho kwa na moja no nto kama so wo tire mi nyina on say odi for akosi ata on so no wada wa presa akoji woni so o so wo peba na akọ no de tuaw wo da ho na mo so ntimi nka wa nkam so bawu hallelujah amen mse wa sakra wa ga be dai wo bawu because onyankopon ne nkwasiafo nante babu ejimi fo nyina nani Yankopon wone nkwasiafo nya dai enante babu we adwa nyumre bia ba hodo aye bia nyina Christopher na wensa no obi okra de onu bia ba no ono we eda obi timi bia ba no wasa twere no mu God is my helper eze nyame na aboa se bia ba na nipa ma wensa sai nipa so nyame o nyame na aya dum se bia ba ne nkofo ma wensa sai we Christopher na wotie me ye bawo dem ne wura fridge mu a ensa be ne be hunu okoyi ase ne de fanta ba no adoje ye de koku ba no adoje e du krabo so no okuram twe ba be se tu aja pia football tra no abinka ba wi ni nyina aguriyam wono madonko wono kebaso wono mafia wono matene wono western power wono condemn mafia striker dollar bukutu ajapia keka ho adonko o me sansa wa nyina gudiyam obi a wosemese akwaje nkonse wonya no tia kumam wonya me tia kumam kwasa kuma na anya wi a nya de be hunu Matthew chapter 5 verse 8 no Bible say shani nipa wa kuma tia wo be no nyakopon wo de be hunu nyakopon enti wo wurade nyina no ya kuma mu ntientia woni mu na gu ase
also no go ase oba warefo a wa ware ti a wade ase awu mamu miensa wutumi hata de na won toma bia watade tumi hata de na won toma nyina gu abonten tumi hata de na won sia mu nyina gu abonten. You are disgrace to your family. What the children we are from so Christian wo nya Christian dio wa boa man konya na do so nyame ma no ka konya no wa boa man konya na bebrebe but ya kenya me ma dia wo nya dai o ka o aje so sakra wa twen na ba chire brade Jesus Christ asebti no jane to san wa ka wa fa ne ba oso mi ntase da amen kenka wo say Luke 7 verse 47 danko osina yentimi so say yentimi so say wade ne bone ado so na firi no wade obai bone ado so firi no efi so do pi na wade kakra bi firi no na wade kakra bi so firi no odo kakra bi no ya no odo kakra bi no ka tane say an wo ka ti oba ne say oba wade bone afiri ene dai awurade no bone ai dai afiri enti makwan na awurade fa bone firi no fa mo jane to na nya fa wo de firi bon samsam esenga sa dobia beta bia wo bone no babeda dobia beta bia wo no babeda oni asumdue. Hallelujah, amen. Into John chapter 12 verse number 20 the Bible ka sebo ka ma me John chapter 12 verse number 20 ka sebo ma me ne hwa mutaya ni pa tia asase so ntumi de masem nyina ne se ebia na unsakrai ebia na so da na utimu no utimu kwa ebia na so na ukon embra bia nyadwuma so da mo asole embra bia nyadwuma on bia pacho eko jam we can pray asole a entry we sabra fa oyirati kempana miani utrum na ruti aso dem yege duri tumi saba na to ankra nyina yi ona manu abo pampers asode a utrum a asore ne ntiri we na wayere tansi asore wem pacha du ko chiam uko nyango pasem bi anto. Hallelujah, amen. John chapter 12 verse 20 the Bible says John chapter 12 verse 20 kikai ose enko efuru owom na hela fo bi ba Philip afasha asese enti hela fo bi ba afasha na asese se wo be sori omo ba be sori na yenu ba Philip ofri Galilea ni se enti san fo de ba Philip no ofri Galilea chan se na be se ni se ana be ka tia ni se owura ye pese ye hunu Yesu wo se ye pese ye die ye hunu Yesu wo se ye pese ye die ye hunu Yesu enti abi bisa se buta be ni ana de kwa sori asori obi turu nyanya bibia o watese se asori owu a ye be se o kama nti o kona owu a asori fo be se no de bota nyina no obi bota nyina no se me kwa asori na se me nyayi a asori fo to ka be jame de bota nyina no hallelujah, amen. obi bota nyina no se me kwa asori na se me wu a asori fo to million no mere ka dia be hwame de bota nyina no o wale a nti o se me sha se me ka kire o be se gina ye be gina ha no me pacho enye kwalasi ntina be gina ha o anka duru anka samana da kasia nti asenkafo no mama nyame asema ne magu ase no omo na omo ni Nyankopon wasem obi asenkane nyame asema na ujira bonte sira 20 pesos also ne magu ase nyame na tuya oka senkane a wo nyame na asoma wo jira bonte sira 50 pesos oba ya odi 50 pesos betumi se ni padua pa ne se de ote e me sema wo ka kire no also nyame na tuya oka. Hallelujah, amen. And to be able to be able to say, my butaya do konya menchano, and your butaya, a young kwaji dear. Yes, I will tell you, fear, Nasoba Yera. The pretty Yamifia. Those are with preaching in our proof. We are covered for drop your coffee, Suniska, and a trot on the so my, and two pound per week. Sister Ama, me no one castle. Lay out German who could doubt boy ho and yes we preach say adwamanye ntu mane ka akoma na usakra as why preaching tina ntu twan ko twika na wafro akoda be ma ho abante bia yere kan nyiranya bibia o okoda ga bi ho ntu ya preach bebrebe say adwamanye ntu mane ka akoma na usakra unsai ukowo o so nyanka be fa drop esu niska me so wutina ho ara no don't want to be so my and o paji so nante. Hallelujah, amen. Mnantene ba Philip nchan say owura ye pese hunu Yesu e say atena asem but e wure da nti ene ya base be sha brante na tiri kwai mo kire ye e fi atese won kwaje ya atese ba ne che benya otie mo kire ye buta be na ko baba ne chai. Hallelujah, amen. Hebrews chapter 9 verse number 11 ke ka say bo mame
Hebrews chapter 9 verse 11. Hebrews number 11 cause Kristo asafu di edimu. Kristo asafu di edimu. Na so Kristo ba say ne pa e beba so for panini nsam. Yesu Kristo oba asase we so say ne pa e beba ne ho so pani no. E na mentomadan. Ona mentomadan no so. So. Na e ye peche nso. Ko. Wan fan sansie. Na Bible say entomadan no wan fan san sie. Ene say enfiri adibom ene baaye na so nyem mrenche ni anantwe mojam na so enyem mrenche ni anantwe mojam na ono ani moja so na mom eye Yesu Kristo no ankasa moja so ene nam ko konkro ni pre enti sa moja we ye hyegu ya no eye moja edipem kasia so from wiase antimi anye na ko ya da o tie wutie manyumrei ma moja ne ntɔw ababa wutie manyumrei ma moja ne ntɔw onse na ye meme nda ko obi ayie ebeka kra bi ni ade da wadakam ni ebo dwom na dia na me bisa mo hone say okra woti mu no nti ba bi ofu ba ya no eti obetima sa go bio aya busa ho sa asam no aba ba bi okra no fu ba ya no busa ho say ne se me kam sa gu me boa nti me kra obetima sa go bio okra ni nyinyi anka sa hwede woni achi oba bia obura na na dwama aba oba bia odwamanfo bia owi nsa pe na na dwama bete nkosempa na ne hoye ne sasi kire na wo so yi a okoye hwensa pa ko ka boso ise nwumre kwa okɔ nyina no obi ko fa free asa na nse oba bia ayi omo a akiem popofo na mo do free mi bi ana ono wako bia ba se okoye na ema ne bro no ana wote wanko na wo hwom nti ba akokɔ baako wa bro saa wo ba bi ogina to so ba na loko no gina taxi mo for ba dum no do ba ko fie ne ya na dwono ahedin ahemre ana odu ko guye na edua no pa ensana tete ba ne so na onim se wo dare dem o to ne nsara ne sa bɔ akwa no na si junior so ko school ana akwa ne ka che se enye junior o boys kitu mu na oda no na obare ti na ni a ohun pa oda so no eno wo se ensawie faso bia ni so wo ye metini obi na atɔ ne ka na odi hu meti o kwa no atɔ anka odi anka ne wi a na tutu siri ne wan siri no wa pack agum no de ayi wan siri ni bi so wurawuram na ono obi a hye obi wa aya odi anka wi ne woto abɔ no na wa boaboa no edu adwumra ono fika kra dɔso kyɛ de otu ka ono fika kra no dɔso kyɛ de ono tu ka hallelujah amen etimedia bi tu fo adwumra yi na me de Bible no ka kyerɛw sɛ de nipa guo nyina no ɛno an ye betwa na bi ene na ye wo sɛ akatia ma yo na so ade ni ababu sɛ ɛbɛka wurade de so ebi sɛ Yesu Kristo on ka so da sɛ to bi obesi asase so na ɛda na be sia asase we so no ntamu obebuo no sɛ na be yuhua no ntagimrei ma mo ja ne nyadai ɛtɔw ise bɔne no timi ti fa ba bia obi aye bi ɛna no kra ya brema kwantwoma oba brewa sɛ osɔde a akoto kanea no a yedi krezi gum no bi ɛmono pa onso da edu ma na uhyia no kra no poma kokyere aya oledi koto krezi no obura bia ba okra ne obura betesi foto to gum no kra no obaka sɛ esuma du no obeso oba no obehegu cap no anom ansa no de fuo oba brewa ojinawu brewa o ya betesi Kristo ni ba ya ma skasa fa kodi dwa ukwana da kotwa loto nti nkware giso ko fifi dwa no de ba nkwa no de bia onko onsa nkwa anye de ubukura ti ko dwom ko wia nam ne ya che no kwasa pa wia nam dwom wia mama ne wia ko bi ne ya so no mu e pam ku no so singri 222 na bɔ ne ntoma no we de sama ba Yankopɔn so wo sa no abesanfo no mo po ahwe sika no mo yo sa wo sa no mo ba o be nana e wo bre wo nana kwasi atamia mi nie giaba ko twa o hyebra no no de ama no ade kyɛn ka so obi o hia kora wo nkyia because sama ba na he bo tomu adi no stimu o kolo Tokyo so ntokwa no aka kyɛ man se twama ba we ma me pɛmo e tu direct te bia bɛbɔ e sama ba na o last nyina gu so ntodua nyumra no si radio ho no adi ni abobɔ 43 71 71 19 19
ne abosingri tu no ade ahome wonim se de 21 ne be dai abe soso enam sa bronsanfo po asu sikanti o man te so ba ko a no ma to so ba ko wan te so ba ko to so ba ko a no ma na gina ha abosingri tu no a was 22 na ne o haro so ne yam because nkrofo bo sian wa bobo obi ko timi ko bobo sian kutwa na ye ka no kwasem for no de te na fe nkrofo nkokọ nkrofo jeans na wada no krofo Tonta dem man mama simame Hebrews chapter 9 verse 11 ko osi Kristo asofu di edimu ko na si Kristo ba se ne pa baba no asofu pani yes Kristo ba se ne pa baba no asofu pani no ah ona mentuma da yeso ah ye pe na chanso na bible say chanso ah wan fa nsansie na enye ne pansa no de siye ene se emfra adibom enye de efra adibom na so enye mleche na ntwema moja enye mbreche emma moja mu no no ani moja aso yes Kristo no akasa moja aso ana onam kwa kokuru mu preko ene onam kwa kokuru mu preko ekonya ada oje na okokonya ada oje na se anantwie ani mleche ma na se anantwie ni mbreche ma ani enwamere ene odi twira won ho a se saambo na odi twira won ho a ene na ka ho agufin ene na ka nipa ho agufin na so de efiri hunamu na kwa ahofremu efiri hunamu na kwa ahofremu empra ye na Kristo nam da ahohumu enti se efiri hunamu na kwa ahofremu dia empra he ana Kristo nam da ahohum so ana Kristo onam da ahohum no ade ne ho ba afode ono so de ne ho ba afode ah hu ni tama Onyankopon afode a woni tambi ade mo Onyankopon ani ni moja ode ti onipa ho ani Yesu Kristo no ankasa moja ode ye den ati onipa ho ni ho ode ti ade ho hallelujah amen ntuma sem nyane se ma Yesu Kristo mfa ne moja ne ngedai ento ho ma ne mfa moja ne ntow emfi musuam na wo bre nenya ntwe moja adia ni pa nyina ya na ye yero kon so ma na je agu moja ne ntow me ne manfo nyina ne tu kwai me nko ansi me ye e de ntra moja ne ntow Yesu a oja ne kire ntra moja ne ntow asanka moja ne ntow a anwumrei ka be ma ho kwai nka nkoku tumi no ba be wura ni padua mu kwasam na ko Nyankopɔn ba se tebia na ka wurade be yire hu dia edai akyerɛw ato so tuma koma no Matthew chapter 11 verse number 21 no kasembo mame Matthew 11:21 anta na de masam ne ba na wie etam na yaso Matthew chapter 11 verse number 21 Matthew chapter 11 verse number 21 Donko o se no ofra se ka enkura ya hodi ne pi wom no anim Jesus Christ ofrase e dai e ka enkura ya hodi ne pi wom no anim fa free verse 25 bra ukwachiri dodo 11:25 maonya Matthew chapter 11 verse number 25 Donko eja na yeye ebe na Yesu ka se ebe na Yesu Christ ka se eja osoro ni asase wura mi wa yeso odi no ma ye hinta nyansafo ene nimdifo wo yi akira nkokoa ani eja Nyankopɔn ni sana ye ni so na ye sana ye ni so wonim meja di no ma nyina asha minsa Yesu si na jare ni ma nyina asha nsa ko meja di no ma nyina asha minsa na obiara ni mo ba no aje eja no na obiara ni meja no aje oba no na de eni de oba no peso yi na di ekira eni woni pa oba no peso yi na di kira no ko mo amaye adwuma abre mo asom ni so anyina na bronsam asom ni so anyina da mo mna mi nkyɛn ntimidi ka ka te obiara na bronsam de jaman ni so na aso awo na pa su nkyɛn obiara bronsam de krono na dai aso awo na pa su nkyɛn nsa obiara bronsam de nkrofo yire ho na wura mu musu nkrofo kunu de brunua nkonua Mingina nkonua Yesu mo abronsam ayedai asoa mo nesoa na mo bre mo nya dai mo mna ne nkyɛn munyina mo mra me nkyɛn na mema home na mo beduru me nkyɛn a mema mo ahome kyɛ nti na Yesu Kristo to ne safrɛ sabra ne nkyɛn no mo ahome gye sa ebia na nwumre ɛyɛ wɔ lasio akɔ bi na to no dwom ɔsɛ me lasia na me da hɔ yi sa ebia wa yere tan akɔ ba nyina na nwumre kɔ da na de antwon na ya bu nkonta na busa wo se nti me kra wo timi mu
Sadia China Menyania, Oboko Benkuma now Boko Nifa. Eh, Minia, who? Who? The Pebiano would marry you. And we are in Tassamu, Quasan, and a better man say, and you may out tears and Pano, Obama Hokai. Now, Ura Yesu Christa, what did a moja to Nipa? Amamunya o Jennifer who dear no, what did a moja bet Tawamonia go pound, when you Jennifer who dear at the amount Kara. The young Toya 7 Supium. Say, a young Yago Pano the chair, and I hope for a Basaba, not Yabba twice a peso near the Cheramo. Until the air can say, so far home with a dear, for home with a day. Here nearby, your fair true faith church of Ghana. You don't know for Jericho for, ye was here, you do baby over in Sumanoa, and now foot taxi boy here, no catching the Semisio, Jericho Quanta, do what Obesu, who see what a quarter of Bunkum, Fawa, Obabatu, your home, a brother beer, your one pie. South I want the piano is your bomb pie. If you had the beer, so you're watching to see a pa. I bought at the set, I don't think I go point. Yeah, Homeda for intimate than the sorry. They come a bit of my body in our boom, not your bomb pie. And the Sabre dear, you did me during an no a bat the way until you have a bomb pie enough. Yako na doubtful as I ban name of it was.